Abusuafo, yɛasan nso adi nhyiamu wɔ fidiem ha sei nso biom. Aha ɛyɛ Emergency Ghana TV ɛso. M'adɔfo no woba so a na wa subscribe, wa like na wa drop comment no nso wɔ comment section hɔ ɛde ama me. Na ɛnɛ yɛn nua bɛrima bi ɛde n'asɛm aba abɛdan yɛn ayɛ Maame Ɔheneni ɛwɔ Ahenfie TV ɛso. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ ɔne ababaawa bi ɛtwe mpena na wɔn agyae 17 to 18 years nie. Na ɔkɔhyiaa ababaawa no ɛwɔ baabi ɛma ababaawa no ka kyerɛɛ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔka biribi ɛkyerɛ no na ɔsrɛ no ɔka asɛm no kyerɛ na mɛma no ɛnyɛ dɛ ɛnka nkyerɛ obia. Enti ɛnnɛ yɛn nua bɛma no ɛde n'asɛm aba abɛpue mu ɛwɔ Ahenfie TV a ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu. Enti abusuafoɔ yɛn nsɛm no yɛnkɔ na yɛnkɔ tie mu nsɛm Kwame ɛmmra Fosu, sisia. ɛhe na ofiri baeɛ? Kwawu mpraeɛ so. Waa na wabɔ ne kwaadu. Afia Lydia Kasoa, kai ɛhɔ nyɛ. Waa! Ɔda in ahemfie. Ɛnɛ deɛ yɛbɔ men's league o. N'asɛm ketewa. Ɛnɛ Mmarima league na no ɛbɛdwa. league no mu ɔden. Papa, ɛte sɛ yi. Nyame adom bɔkɔ. Maa ne so. Wobi eso yi so ɛwɔ Bible kura bi fo kosua kasa prɛko hyira bodua ne korɔ so nnumen. Deɛ na apɛ. Bible. Ɔkɔ yɛ asɔre. Pentecost. Yo, youth. Arise and shine. Praise him. Hallelujah. Mo no ano no. Watwa ne nyinaa. Odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Bɔ odin. Kwame Ofosu. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi Sɛ so. asɛm a meka no. Sɛ asɛm a mbɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni toro. Menni toro. Onyame boa me. Ɔda. Ɛgya Fosu, ɛde asɛm na aba. My lady, ɛnyɛ bɔne. Na me ne ɔbaa bi ɛtwe mpena. Yɛagyae bɛyɛ 17 to 18 years nie. Na mewɔ hɔ. July last year July ending. Mewɔ hɔ na yɛkɔhyiaeɛ. Yɛkɔhyiaeɛ so ɛnyɛ bɔne so. Na ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ asɛm bi ɛka kyerɛ me. Ah, Na asɛm no a Ɔbaa no nyɛ ɔwɔ ne ka ba. kyerɛ me no, mame ɛnka nkyerɛ obiara, ɛnyɛ me ne ntɛm asɛm. Hey, Afei, deɛ ɔbɛka kyerɛ me ne sɛ, mmerɛ a na ɔne me twe mpena no, na wɔne obema foforɔ ɛnso di wom. Ɛso ɛtwe mpena. Hey, Ɔkɔɔ. Na afei, nyinsɛn bi baeɛ. Na nyinsɛn no baeɛ no, ɔkɔka kyerɛ obema baako no. Na ɔkɔka Ada kyerɛ abi no ɔbaa abɛwura table n'ase ana. Watena ase. Na ɔkɔka kyerɛ obema baako no, obema baako no etu anammɔn ne no kɔ hospital kɔkyɛkee time adi. Na time adi no, ɔbaa no kyerɛ me sɛ time adi no, ɛne time a obema no daeɛ na obema no sɛ ɛɛ ɛɛ ɛtwene ntanta. Ɛha nti ɔmo tena ase a na ɔmo ɛreka asɛm no. Nti mmerɛ a ɔmo tena ase a ɔmo ka asɛm no, ɔbaa no sɛ obema no sɔleeɛ. Na obema no sɔleeɛ no, ɔkɔhyia ɔbaa no abusuani bi. Ana ɔne no gyina hɔ, na ɔne no gyina hɔ ɛrekasa, na ɔse nyinsɛn wei deɛ hwɛ no wanyɛ. Na wɔne obema bi a ɔte serious ɛyɛ me enyinsɛn a nti hwɛ no wanyɛ. Ba wɔn kɔtena ase a wɔn ka asɛm no, wɔn bisa no sɛ wɔdiiɛ anaasɛ wɔanni, na wɔn si wɔn na wɔsi wɔdiiɛ. Ɛna wɔdiiɛ deɛ adeɛ a wɔn de maa no. Ɛyɛ mo asɛm abɛwi ɛba so Ghana. Lady. Yo, Nti ɔbaa no ɛsɔ nsɔrɔ nsɔ mi di kwadu sa. Ɔbaa no ɛsan ka kyerɛ me sɛ na ɛyɛ yɛtete hɔ sei ne kunu ɛna ɛyɛ wo mɛfa sɛ ne kunu na ɛyɛ wo ɛna wɔte hɔ ɛna akwadaa no ɛte ha ɛna ɛyɛ me bra ɛso ɛte ha. Deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ ɔbaa nso ɛhyɛ kɔnam mu ha na ɔhwɛ ɛyɛ yɛ mmiɛnsa nti ne kunu no ɛhwɛ ɛyɛ me bra na wahwɛ akwadaa no, ne kunu ne hwɛ ne me bra na wahwɛ akwadaa, ɛna ne kunu ne pagya ne mu according to girl no, girl na ɛka o, ɛna ɔsɔle wei ɔsi ne kunu ne sɔleyɛ, ne kunu ne sɔleyɛ na ɔkɔɔ dan mu na ɔsi dabi dabi dabi, wɔhwɛ a akwadaa ne nyɛ ne ba na wɔhwɛ a Akwadaa ne sɛ wo bra. Akwadaa ne sɛ me bra. Nti ebio no wɔsi ɔbaa ne sɛ na me bra gyina hɔ ɛna ɔno nso gyina hɔ na ne kunu gyina hɔ na ɔka sii me bra anim pi sɛ akwadaa no nyɛ ne ba na ɔsɛ me bra. Nti ɛma me tutu anammɔn ekobisa me bra ɛsɛ sɛ na ɔbaa no sie nie, ɛna me bra nso edi ho adanseɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ ɛsɛ obema no aka si n'anim da. Nti ɔbaa no san ka kyerɛ me sɛ mmerɛ bi ayie bi ba last year, ayie bi bɔ mu fie, obema no ɛne ne nya ntawantawa na ɔkaa sɛ ɔhwɛ a akwadaa no da mu soronko nti ɔbɛkɔ akɔyɛ DNA. Akwadaa no wanya sɛ? Wanya 17 18 years. Na wawo mfie sɛn? Mewɔ 38. Ɛnea wofaa wo ba ntɛm papa. Wofaa wo ba ntɛm papa. Me nana bi a na ɔwɔ hɔ. Ɔsɛ ɔyɛ a na wasoma wo. Ɔba akɔkora no, ɔsɛ kɔtɔ adeɛ brɛ no. Difo, wokɔtɔ wokɔtɔ pɛ, woyɛ bɛrima ɔno wabisa wo. Ɛɛ, damfo, bra. Wowɔ mfie sɛn? Woka ɔsɛ nana, bi a mewɔ 15. Ei, dunum. Sɛ ei, ɛnea ɔbɛfa ɔba akyi wo. Ti ɔno baabi a waduru yɛ sɛ ha ne sɛ ɔbɛwu ama nkura bɛdie. Ne wabisa yɛ damfo wowɔ mfie sɛn? Nana mewɔ 16. Ei, ɛnea ɔbɛfa ɔba akyi wo. Paa. Wokyere no. Sis, wo nti wote firi wo mfie mu a wowe na wo mfie sɛn? 20 years. Ayo, toa so ɛ. My lady, eh, mewɔ hɔ ɛna ɔbaa no ɛsɛn me nkwadaa pictures bi ɛsɛ menhwɛ ne yie. Nti ɛma me tu ho anammɔn ɛde sɛn me sister. Ɛna mekyerɛ me sister sɛ ɔnhwɛ picture no yie. Me sister nso ɛfrɛ me kyerɛ me sɛ ɔhwɛ pictures na akwadaa no sɛ yɛ abusuafoɔ no bi. Nti ɛma me frɛ ɔbaa no ɛkyerɛ ne sɛ sɛn na me sister ɛseɛ. Nti mesi so pɔ sɛ akwadaa no ɛyɛ me baa. Yo. Nti ɔbaa no gyina phone ni so saa na ɔkyerɛ me sɛ me mmra no wasɛm bi ka kyerɛ me. Ɛma me tutu anamo ɛkɔɔ ne nkyɛn. Deɛ ɔka kyerɛ me no sɛ ne kunu sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ DNA na ɔkɔyɛ DNA na akwadaa no nyɛ ne ba, ɔde m'adeɛ bɛbrɛ me. Me so menyaa ne nteaseɛ. Nti ɛwɔ mu ara ɔbaa no ɛma mehu sɛ akwadaa no yɛ me ba. Ɛma ne bɔ akwadaa no din a ɔde wɔ sukuu mu ma me kɔhwɛ akwadaa no. Etwa bi. Akwadaa no a yɛamfa no ama wo no a yɛde no ama obi a saa tam no yɛ sɛ akwadaa no yɛ ɔbaa na akwadaa no wɔ mfie sɛn? Saa tam no me me deɛ me na menim ho hwee. Last year na ɔbaa no ɛkeka saa asɛm yi akyerɛ me. Ɛna wo so w'ani agye ho na wodi akyiri wanya ba a wanyini nyɛ saa ka sɛ. Nti deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ me so mekɔtwa pictures me akwadaa na mede sɛndee no. Nti da bi a mekɔ sukuu mu biara no meka kyerɛ maame no. Maame no so maame. Wokɔ akwadaa ne sukuu mu? Mekɔ Ɛkɔyɛ akwadaa dɛn? Mekɔsra no. Sɛdeɛ yi ah ɔbaa no adi nyinsɛn no akɔma bɛrima foforɔ a ɔne ne te akwadaa no nim sɛ ne papa nie. Ɛna ɔbaa no atwa ne ho sɛ ne kun sɛ akwadaa no sɛ no. Sɛ yɛbɛka asɛm no yɛnka sɛ wasate sra akwadaa no. Yɛ a mo ha adwene o. Ana wonim sɛ deɛ woyɛ no akwadaa no kɔ emotional trauma. Sɛ sɛ akwadaa no ɔhunu nipa korɔ ɛyɛ ne papa. Ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɔyɛ ɔbaa. Mo ankasa no menim Ghana ha no menim deɛ ɛgyegye mo. Ka sɛ me deɛ mɛka no kora kyerɛ wo papa ahyɛ spɛs yi mɛka no kora kyerɛ wo. My lady nti ahyɛ spɛs a wokɔ wase ayie no mɛka no kora kyerɛ. Mesɛnde akwadaa no so sika so a. Wasate sɛnde sika. Mesɛnde sika ma ɔbaa no ɛma mebɔ akwadaa no di sɛ fa sika wei ma me ba no. Ɛma no so ɛde ɛma akwadaa no ma akwadaa no da m'ase. Na akwadaa no deɛ wɔnim sɛ ɛyɛ me wɔfa. Ɛyɛ maame no akyerɛ sɛ ne wɔfa ne me. Ayo. Ɛne saa. Nti ɛma wo no deɛ wodi akyire no me no ɛyɛ m'abufu. DNA na ɛsɛ wokɔyɛ anaa wakɔyɛ. Nti dabi my lady. A wasate tua ho. My lady mpatwɔ me kasa ba. Eyo kasa ba. Ɛmi so mi kasa nhyia wo. Deɛ ɛkɔ baeɛ ne sɛ metu ho anammɔn ɛkɔ ɔbaa ne ɛnana hɔ ɛkɔ ka asɛm no nyinaa kyerɛ me na ɔkyerɛ me sɛ mɛte ne nka. Okay. Meyɛ yɛ a mante ne nka. Mekɔ ɔbaa no ɛmaa me nua hɔ ɛkɔbɔɔ n'asɛm no amanneɛ. Ɔno sɛ mɛte ne nka, mante ne nka. Ɛna mekɔbɔɔ ne nua mmienu, ɔbaa ne nua mmienu. Wode akora no picture bae ka mehwɛ yi. Mepatwa. Ɛwɔ me phone. Nyɛ sɛ yɛmfa nto ɛ. Na menhwɛ na menhwɛ w'anim no a wotua ho sika no. Sɛ ɔbaa. Wokasa nyina na wuyi. Na wuyi. Nti wanya abaayewa 20 years nti n'ani agye. Ɔne na ayɛ pɛ 18 years. Woto atopa ntɛm a deɛ ɛde ba no ka sɛ. Nti my lady deɛ teɛ ne sɛ mesan ɛkɔ ne wɔfa hɔ ɛkɔ ka asɛm no ɛkyerɛ no. Ne wɔfa kyerɛ me sɛ ɔma me 3 days asɛm no ɔbɛka wie. Ɛno so ma. Hwee yɛ pointed nose tenten akwadaa ne hwee ebuka sɛ kyini ewe ɔsɛ hwee ana ɔsɛ ofie nipa. Nti Santo ne Judas ɔmo aba nkira wɔn kɔ hu kwaku a ɛyɛ ado yɛ Santo sɛ ɔsɛ ofie nipa. Nti deɛ ɛkɔyɛ ne sɛ. Eh, ne wɔfas kyerɛ me sɛ wɔmaa me 3 days me ɔbɛka ho Ɔbɛte wo asɛm. nka. Nso mante ho Ante hwee. Hwee. Ana mesan frɛ ne maame so, ne maame so sɛ ɔyɛ adeɛ ɔbɛfrɛ me no so ɛbɛsi nnɛ. Wante hwee. Ante hwee. Nti mekɔfrɛ wei, me papa so frɛ no. Me papa frɛ no, wɔsɛ ɔmmra ne ɛni nkɔmmɔ na sɛ na wobɛhu asɛm no aka. Aka. Ɛso ɔbaa no Ɔbaa no amma. Amma. Ɔnso ɔdwane. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔfrɛ me maame so ɛkeka nsɛm pii frɛ ɛkyerɛ no, na nsɛm na ɔkekaeɛ no, ɛna me maame sɛ wɔn deɛ wɔnim deɛ ɔreka nokorɛ, nti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ ɔbɛme akɔ ɔsɔfoɔ bi hɔ na yɛakɔhwɛ deɛ ɔka nokorɛ. Ɔse yoo, anaasɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ DNA. Wɔse daabi, daabi maa, daabi, daabi. DNA deɛ ɔmpene. DNA deɛ ɛnyɛ adeɛ a Ɔbɛpene. Ɔbɛpene. Ayo. Because mema gu n'anim ase wɔ kuro ne so, nti maba ha sɛ mommoa me ne nhwɛ se deɛ ɔbaa no ka se akwara no yɛ mba no, ɛyɛ agorɔ na ɔdi anaase ɛnyɛ agorɔ. Ɔbɛ start kaa sɛ akora no yɛ ɔba no, wa wo check ɛ, wo sika sɛn na akɔ mu? Oh, ɛnyɛ mɛfa n sɛ, okay, mɛfa n sɛ 400 foɔ ne kakra ɛsɛn. Bla. No. Ada wo ni ba? Mewɔ ba. Wo haw ne sɛn? Ɛyɛ de ade a ɛyɛ deɛ paa ana ɛyɛ ɔfɛ sɛ abaayewa a wanyin etu wopɛ sɛ wotwe sister no kɔ ne ɔmo nkɔ DNA? Aye. Wɔwɔ yi. Sɛ ɔbaa no ɛna aka kyerɛ me deɛ sɛ metumi baa bi, metumi baa bi, ɛna ɔbaa no na abɛka kyerɛ wei me. Na ɛsɛ nka sɛ no woyɛ homework yie kunee sɛ ɔsɛ akwadaa no yɛ ɔfa ase Wotumi kɔ. Nti ka wo ne akwadaa no anya anyɔnkofa no na akwadaa akɔfa no ama no akɔgya wo dako ɛno ano akɔ DNA. Yɛfrɛ no sɛ kora. Hello, Lydia, Linda. Afua Lydia. Lydia, ɛte sɛ? Bàtà Nyame adum o, aso. Me ho yɛ paa. Yɛfrɛ me Ɔhene Ni, mekasa firi Ahemfie TV, Kumase Adum. Wonim berɛ bi yɛfrɛ no Kwame Fosu? Bàtà. Ɔde nkɔmmɔ bi abɛdan yɛ sɛ ɛm so ɔne wayɛ biribi da atwa mu prɛko pɛ wɔ hɔ a waka kyerɛ ne sɛ akɔdaa no ɛyɛ ne ba, nti wokun sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ DNA. Ɔkɔyɛ DNA no, akora no yɛ berɛ a ne ba ɔde n'adeɛ bɛma no a na woka yɛ woboa ɔmaa no so mmra wɔ mu. Enti sɛ wanya akɔka kyerɛ ne sɛ ne ba no ne deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ DNA na wɔhunu sɛ akora no yɛ ne ba a, ɛno nti ne yɛfrɛ wadaworoma. Maa bàtà, asɛm no nso saa. Ɛneɛ ma yɛhunu sɛ deɛ teɛ. Bàtà, asɛm no nyinaa ne sɛ mene no atena deɛ mene no atena da atwam dedaada, na mede ɔbaa panin, me ba panin no sɛm biara sama na mene ne gyaeɛ ne sɛeɛ no wɔ ha. Ɔsɛ akwadaa no yɛ ne ba, akwadaa no yɛ ne ba, ɛna me sɛ wɔ akwadaa no nyɛ wo ba na yɛ me kunu na mene ne te ne ba. Da biara sɛm no koraa menwale, da biara ɔba sɛ ɔpɛ bi ɔbɛba abɛgye ne ba, ɔpɛ sika owie sukuu ɔbɛba abɛgye ne ba, ɔbɛba abɛgye ne ba, saa nko ara na da biara ɔyɛ. Ebi mi si sɛ ɛyɛ agorɔ, menim sɛ ɛyɛ serious asɛm na wɔreka no. Nti nansa yi ara ɛna ɛyɛ a ɔbɛhu me ne akwadaa no nyinaa na ɔsɛ akwadaa no ɛwɔ ahyɛnsodeɛ a ɛwɔ n'abusua mu, eti no ɛyɛ ne ba, na meka sɛ ɛwɔ ba deɛ a ɛne baabi a ade bɛkɔ no a bɛkɔ saa, na meme deɛ mekaa no sɛ ɛyɛ agorɔ, nti menim sɛ aba abɛduru saa. Na maame ye ɔse akwadaa ne wɔ ahyɛnsodeɛ a ɛwɔ n'abusua mu a ɛkyerɛ sɛ akwadaa no yɛ ne ba. Yɛsɛ wo tiri mu petɛɛ a enti a mo ankyew adɛn na wobɛyɛ nkɔ DNA no, na sɛ ɛnyɛ no korɔ a woabɔ ne ka asiw no agye sika adɛn ɛna wadiɛ na woso wode sie? Paa, deɛ ɔkɔtɔ ɔkɔgye aduro de ba ɔma me di akwadaa 7 months nyinaa to gu. Akwadaa 7 months nyinaa to gu yi? Mepasa ɔno a na ɛde me kɔ kɔmfoɔ kɔgye aduro de maa me sɛ wɔkɔ sukuu. Ayoo. Na ɔkɔ no. Yoo. Ne ne wo a ne sukuu no bɛbɔ. Ne sukuu bɛbɔ no ɛbɔn bɔnda kɔɔ. Da. Wonkae? Menkae da. Mepasa ɔkae paa sɛ ɔbɛka Nyankopɔn Me a bra Lydia edi bra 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 Lydia, Lydia edi bra Lydia. Papa, I put it to you sɛ girl no ɛnyɛ nturo na wotwa asɛm na ɔka ne no korɛ. Me se wo boa. Ɛnyɛ nokorɛ. Wone na ngye anyinsɛn Ɛnyɛ da? Nokorɛ, menkae. Ɛnyɛ nokorɛ anaa wonkae? Wotie, wotie me. Mese deɛ guy ne ka no yɛ nokorɛ. Wotie me. Woboa. Wotie me. Nyankopɔn na ayi me afiri wo kyɛ sɛ woyɛ torofoɔ ankasa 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 wonnya wo nipa papa wonnya wo nipa papa berɛ a kɔkɔmfoɔ no ɔfiri hefa ɛyɛ ne ɔfa no no ɔfa kɔkɔmfoɔ no ɛyɛ classmate papa no ɛyɛ ne papa no Anaa ɛyɛ ne wɔfa no no. Woyɛ nimguaseɛ ni papaapa wo hmm. Enti Lydia, seesei no, hwan na edii kan kɔka kyerɛɛ ne yɔnko sɛ akwadaa no yɛ obi ba? Wo na wokɔka kyerɛɛ braa no sɛ akwadaa no yɛ ne ba anaasɛ braa no ara na ɛsɛ akwadaa no sɛ ne fie nipa, enti ɔbɛgye no? Ɔno, ɔno na da biara ɔka sɛ ɔsɛ akwadaa no sɛ ne fie nipa na ɔka a na me nso maka kyerɛ no sɛ o na wo sɛ me ba na me ne wo ne ma no kɔ mɛyɛ mɛkɔ yi wakɔgye aduro aba ne wayi a akwadaa no baabiara fi asosɔ me ma nso sukuu ntumi nkɔ yi ma akwadaa no baabiara fa yɛkɔ fie no ɛnɛ deɛ ɔbɛka sɛ ɛnyɛ nokware Bible kuta wo Bible kuta wo. Enti seesei, Lydia, DNA no, Lydia, DNA no wobɛyɛ anaa wonyɛ? Ah, dabi, mmara bɛma ɔyɛ. Wɔde kɔ kɔɔto seesei a, yɛdi n'akyi kɔ kɔɔto a, yɛbɛhyɛ wo ama woayɛ. Sɛ ɔno gye di sɛ akwadaa no yɛ ne ba nko ara deɛ, wontumi nka sɛ wonyɛ, mmara. Saa asɛm no a na me mesrɛ yɛfrɛ no sɛn me maame dɔ paa ansa me ba no m'akyi no na ɔnsa na saa asɛm no maa mpakyɛ bisa no sɛ ɔwɔ kuro Lydia Lydia deɛ ɛdi kan akwadaa no nyɛ ne ba ɛyɛɛ dɛn na ɔne akwadaa no tumi nyaa ayɔnkofa a woka kyerɛ akwadaa no sɛ ne wɔfa no na ɔtumi kɔ sukuu mu kɔsra wo ba no ɛyɛ dɛn na berɛ a ɔnyaa saa kwan no. Me ne baa me ne baa wɔ kurom hɔ a merekɔsra me ba no nso sɛ ɛna wo so o. Wobɛ wobɛ me akɔ wobɛ wobɛ wɔ fie me nana no nyinaa wɔ hɔ na ase bɛ me akɔ na me se daabi na me bisa sɛ o sɛ ɔkita moto nti sɛ ɔbɛkɔ a me ne nsa o ɛnyɛ bɔne so na me ne nyinaa na yɛkɔɔɛ me te moto no Saa time no a saa time no a wo ne no kɔɔeɛ no na wa wanya adwene bi sɛ akwadaa no yɛ ne ba? Oh na ɔne yɛ ɔne me yɛ rough ne me sista no nyinaa yɛ rough koraa ɛnyɛ serious ase. Ɛnyɛ rough biara sister ɛkwan bi so no wo nso woammoa o. Wo nso woammoa because nipa no sɛ nyɛ ne ba adeɛ a wogyegye n'anim wɔ ne akwadaa no anim ayɛ dɛn? Wogyegye n'anim akreti bond bi ama ɔne akwadaa no ayɛ dɛn a yɛsɛ waka kyerɛ akwadaa no sɛ ne wɔfa no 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 aseɛ kyerɛ sɛn? Akwadaa no wɔ ne namba. Na first no. Na yɛfrɛ akwadaa no bisa. Na na first no na akwadaa no. Kɔsa akwadaa wanya 20 years de wanyini. Na first na akwadaa no fɛ. 18 wanyini. Na akwadaa no no fɛ. Ɔsɛ akwadaa no yɛ 20 years. 18. Ɔnyɛ 18 mpo. Ɛkora w'anyini. Nti sɛ ɔte 18 deɛ ɛneɛ na ɔyɛ torofoɔ. 17 18 17 18. Ɛyɛɛ dɛn na seesei na ɔtumi ne akwadaa no kasa wɔ sukuu mu hɔ no? Lydia, ɛyɛɛ dɛn? Wo ɛdeɛn na woka kyerɛ wo ba no nti a yɛmfa no sɛ Lydia tie o. Tie, tie, Lydia, wo deɛ tie, tie me kakra. Lydia, tie me. Wo ne obi, wo ne obi akɔ sukuu mu sɛ morekɔkyea wo ba. Mokɔeɛ no, introduction bɛn na woyɛeɛ kyerɛ wo ba no faa berɛ yi ho? Manyɛ introduction biara. Ah, ɔno deɛ na deɛ manyɛ hwee but yɛbɛduru yɛ na akwadaa no frɛ na ɔsɛ ah ma na ɔbaa no a ɔno ah ɛne dɛn no no na mesa yɛ wo ɔfa wo ɔfa ɛɛ wo ɔfa saa na mene kaa no kyerɛ na ɔse yie wate. Ah, te kyerɛ sɛ wo ka kyerɛ ne sɛ akwadaa ne wɔfa no no. Ɛna ɔno ara bra a ne de ayi ayi kwan a ɔsɔle a na wakɔ sukuu mu ɔsɔ ɔkɔkyerɛ ano. Ei, asɛm bɛn na watɔ dɔko akɔma akwadaa no. Woka nso sɛ akwadaa no wɔ sukuu no a na wowɔ de akɔhyehyɛ nkurɔfoɔ nsa sɛ ɛyɛ wo ba nti biribi hia na wɔmfa ma no. Ɛna ɛna ade no kɔhyɛɛ sukuu no mu hɔ. Yoo nti wo deɛ wo se DNA no nya deɛ abɛyɛ. Yoo yɛda ase yɛtie o. Eh, recording bi ɛwɔ hɔ a ka mepɛ sɛ mo tie. Ah yɛbɛtie paa. A ɛyɛ ɔbaa no anum kasa. Yɛntie. IBJ mo nye recording no di fo brem. Ma send ama no. Ah, yo. Ɛyɛ ɔbaa n'anum kasa. Yɛ kɔn mu yɛbɛtie. My lady, yɛtie deɛ ɔbaa ne bɛrima yi ka. Nyinsɛn no a na ɔnyem no, hwan na ɛhwɛɛ nyinsɛn no? Hwan na ɛhwɛ nyinsɛn no? Ɛyɛ obeema no. Sɛdeɛ ɔde ɔte ne ɔte ne kun ho. Saa pɛpɛɛpɛ. Mm. Ne sɛ wo nyinsɛn kora wo nim. Wo nim wo Wo nim wo hwee. Akora deɛ 18 years. Ansa na wokɔ srɛ wo ne nkɔ hyia baabi. Ah, wɔsɛ me fie fo. Ɛna wɔsɛ o ɛne meba abɛsa na mo kɔ hyia na mo ɔde wo kɔ sukuu mu hɔ. The first day ɔne wo kɔ sukuu ɔkɔ hu akwadaa no. Ɛna sɛ ɔsɛ ofie ni bi. Masa. Dabi o. Record wei. Tie tie Wei wɔ ha a. tie ansa Yɛbɛbɔ. tie ansa yɛbɛbɔ. Pictures wɔ hɔ a wɔde sɛnde me. Ofisu gya yɛbɛbɔ na wode nya abotrɛ. Pictures wɔ hɔ a wɔde asɛnde me. Deɛ wopɛ biara no yɛbɛyɛ ama wo. Okay. Ba yɛtwe w'adwene agyina nneɛma bi so. Mate. Wate deɛ mekyɛ no. Mate. Sɛ akwa no kora yɛ ɔka a, gay kora so bɛsa so abɔ ɔka. Because sɛ woanhwɛ nyinsɛn ɛna aba bɛpɛ ba. Gay kora bɛsa abɔ ɔka nti nya abotrɛ. Ma lady, deɛ ɛteɛ ne sɛ, sɛ wo ne obi tena na wokɔ na bɛ ɔba no kɔ no baabi na ɔkɔfa bɛrima ɔfra a, ɔbɛrima yɛnkɔdi ɔba no akyi bio. Anyɛ sɛ ɔbaa korɔ no ɔbɛyɛ smart wɔ ho, ɔbɛdidi wo ho, ɔbɛtafere wo ho because saa yɛgya ɔbaa ma no akɔ yɛkɔɔ yɛ no ɔkɔhyia bɛrima ɔforɔ bɛrima ɔforɔ no aboa no ama nneɛma ɛkokɔ yie ɛna yɛ saa ba back tie o me me nanam na ɔdi kan wotena yɛ nam na ɔtena saa nneɛma naa na mo asa nya mu kwan mo nya mu kwan a saa adwuma no bɛdi wo ma no deɛ ɛtɔ so mmienu me nua bɛrima yi mmɔ mmɔden sɛ ne mma no wɔwɔ no wɔmfa sika nkɔ no na wɔnhwɛ no wo yam mma sisi a wonim sɛ yɛ wo mma no bɔ mmɔden sɛ wobɛhwɛ wo mma no na gya saa manson no deɛ manson no deɛ sɛ yɛ adeɛ a wo ne gɛɛ no tenaeɛ na gɛɛ no dwa no gya wɔ ɛna wobɛka kyɛw sɛ nyɛ wo ba deɛ a kam na ɔyɛ adwene ba sɛ sɛ gɛɛ nkɔmmɔdie no ɛkyerɛ sɛ wɔde wokɔ sukuu mu hɔ ɛna kɔ saa no ɛna wofɛ nkyɛn na ade 4 million pɛ de akɔma no ɛna wotɔ dɔkono ɛne nkra dɔkono na ɛtu susuampa sɛ yɛ ɔbaa Susuampa sɛ sɛ yɛ ɔba a, ɛnka dɔko na ɔsɛ ɔtɔ de kɔma no. Ee, sɛ nea deɛ ɔwɔ dɔ nsɛm. Ɔma de nyina sɛ dɔko deɛ sɛbi sɛbi mpɛ wiasa. Yɛfa dɔko nkɔsɛ sukuu. Ɛna 4 million nso na ekuta ɔde maa yɛ. Ɔta sɛ, Ofosu, me deɛ kakra mbɛtumi aka akyerɛ wo ne sɛ, wo mma na Nyankopɔn ayɛ adom a ɛsɛ wɔ mma sɛn? Mmienu anaasɛ mmiɛnsa? Wowɔ mma four berɛ a ɛno adi anibere no. Ɔta sɛ, tena ase na woyɛ saa de problem akɔto girl no ekunu ne ɛne girl no ntɛm. Wobɛyɛ saa ma biribi asi. Wobɛyɛ saa ma ntɔkwa bi asi. Wobɛyɛ saa ma awadeɛ bi agu. Ogu awadeɛ no ama. Abere bɛduru mmerɛ bi ebi yɛbɛyɛ DNA kura no malady. Nso sɛ wɔnyɛ DNA. Oh yes malady ebi yɛbɛduru mmerɛ bi na DNA kura sɛ ɔnka. Ɛn ɔn because wodi kan ne kɔɛ ansa na nyinsɛn ansa na nyinsɛn ne ba wodi kan ne gyae kɔɛ ansa na nyinsɛn ne ba nti time bɛ na wokɔɔ yɛ a time bɛ na asa ne kɔ gɛ ne kɔ da yɛ a wo nyinsɛn wo kyɛke kyɛke nneɛma kyɛke nneɛma bra nneɛma bi wɔ no ma yɛnto yɛ bo ase because nko. Yɛntie voice koro no. Hello. Ɛyi sɛ na adu phone akɔhwehwɛ a. Ɔsi dɛn? Wɔ wo phone akɔda he? Ɛyɛ yi na wo deɛ no ka teɛ nti mi ma. Ɛɛ ba sa sɛ data wɔ wo phone. Ɛɛ mo kura adɛ wo kɔ ana? Dɛ mi kɔ pɛ tia. Tuti kaa mu. Mese mese mi nam kwan so a mi kɔ pɛ tia. Wọ́n sọ wá kan wọ́n dẹ sẹ 10 years de yi wani. Yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa so. Mpɛ sɛ obiara bɛte. Obi ɛnyɛ deɛ obiara bɛte. Obiara ɛnyɛ obiara saa na bɛte. Ɛna mekyerɛ sɛ ɛɛ mempɛ sɛ ɛnka me no mmienu tiri mu pɛ. Saa. Na ɛka me no mmienu tiri na oyi fa me ho a na meyɛ no dɛ. Ɛyɛ dɛ ɛyɛ meyɛ dɛ. Ɛsɛ mempɛ sɛ menya kɔɔ bi a sɛ wakɔyɛ kompra mu bi anaa biribi sɛ obi frɛ me bisa no. Ɛɛ ndeɛ ndeɛ sɛ ma ne saa baa yi ɛsi yɛ mu kwan yɛ bɛfa so a case yɛ bɛ solve because ɛɛ because ti ɛma ɛma sɛ obi bi bi akɔ akɔdu obi obi nkyɛn wote wote deɛ mɛka no. Obi bia no obi obi bia no ma kyerɛ baabi ɛwɔ no. Ɛna me nti me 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 kyerɛ wo nti wokɔ abere hu kwan a bɛfa so a ɛbɛ ɛbɛ solve case no nti 10 years na woka no deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ yi. Ɛna me. Ma mente hwee na me ne nkosi awie yɛ anaase dɛn? Ne nkosi awie yɛ anaa? Nkosi awie. Ɛnkyɛ sɛ kwan a wobɛfa so a wobɛhu ne wura no sɛ sɛ wofa so anaa ɛsɛ yɛfa so. Oniwura, Lydia wodura wodura na wafrɛ me a mehu kwan a mɛyɛ bɛfa so wae. Na ose. Nti me mmerɔke wa ha. Mmerɔke me. Mɛfa phone mu aba. Me me hu ne sɛ asɛ girl no nyɛ serious asɛm no akɔ asɛ girl no di agorɔ ɛna wei nafa ne serious sɛ obi sɛ twɛn na akora no di 10 years a na waba abɛka ho asɛm saa tam deɛ ne wadi sɛsɛe Ɛdan w'aso, me mmrɔko anaa? Ɛna ɔse daabi ɛmmrɔko me. Bra, asɛm no deɛ sɛ wo no woyɛ convince sɛ wo ba a ɛyɛ DNA ɛna ɔno nso so ɔnkɔ nti kɔɔto no bɛba mu. Kɔɔto hyɛ no deɛ a wobɛyɛ. Sɛ wo se still a wobɛdi akora no akyi deɛ a ɛneɛ wokɔ na ɛyɛ wo ba a ɛho ka biara na watua. Difo brɛ mu. Malady nti deɛ na meka akyerɛ no no sese Nyankopɔn ayɛ adom aberanteɛ a wowɔ ha yi wowɔ mma mako mako nan. Adɛn? Ɛde anibere no. Woduru baabi a ɛna wofɔ ɛna wɔyɛ adeɛ o. Ɛnan wo saa akɔgye obi deɛ baako. Amena ka num nanso ɛyɛ wo deɛ adeɛ a wobɛtumi agye. Na mmom hwɛ nkɔdaa no a wɔn wɔ wo nkyɛn no menka sɛ wɔnhwɛ wɔn o wohwɛ wɔn mu wɔn nkɔ wɔn ho yie ansa na ɛbɛdu mmerɛ bie no ɛwɔ so wɔ ɛbɛba sɛ sɛ girl no se ɛyɛ 10 years time eti sɛ ɛyɛ wo deɛ a ma ne deɛ ɛdeɛ ɛbɛba ɛbɛba paa. Difo n'abra mpam. Malady medase Nyame nhyira wo biom. My lady, me nua Ofosu, anaa nyɛ saa? Ofosu, adeɛ a wayɛ yi, Ofosu duru baabi a yɛnka kyerɛ, wonim sɛ anka adeɛ nyini a wonyini ɛda a wobɛwuo no, wobɛhu sɛ saa nkora wei nyinaa bɛsa so na nka wɔn aba no wɔn rekyea yie no ase na ayɛ fɛ. Mpere wo ho nkɔgye ba wɔ abere a yɛmfa aba mma wo. Ofosu, tie ne yie. Ɛkɔtɔ dɔko akɔtɔ nkyene. Deɛ nti meka saa saa deɛ nti meka saa ne sɛ Ofosu yi, Sɛ wodi anim pii sɛ wokɔgye, wokɔgye, wokɔgye a, bɛrima no, ɔbɛgya ama wo. Bɛka a wabɔ biara no, wobɛtua. Nti waboa ne ho. Nti ɔn sɛ, sɛ awura no nkɔmmɔ no, sɛ ne yɛte ne yie a, ɔn sɛ ɔwɔ adwene bi sɛ akwadaa no anyini ɔbɛba. Saa na na ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ wo. Saa na na ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ sɛ akwadaa no anyini duru baabi a ɔbɛba. Ba sɛ woawu tutu mmirika sɛ woreba aba abɛgye deɛ a, bɛrima no bɛnya adagye ahyia wo na ɔne wo aka deɛ ɔne wo bɛka. Na nka de asomdwie aba. Na my lady, yɛma girl no nte aseɛ sɛ mogya asɛm yɛmfa nni agorɔ. Mo ɔnyɛ n'adwene sɛ ɛyɛ agorɔ kwa na na ɔne Ofosu di. Asɛm wei yɛnka no baabiara. Wankasa wotumi de ɔde picture no kyerɛɛ me. Wa wotwa akora no picture de sɛndee papa yi. Enti na ɛnyɛ wo papa yi hwee ne wo ba akora no a na wotwa picture no de abɛ abrɛ nso ɔnyɛ no da yi. Ɛduru baabi a yɛne asɛm nni fie ne akɔfa asɛm de aba fie. Seesei adeɛ a my lady bɛtumi atwa so tiatiatiatiatia. Sɛ ɔbɛyɛ DNA. Nti sɛ awura no ka sɛ ɔnyɛ DNA deɛ ama lady na sɛ question mark wɔ hɔ. Sɛ wo tiri mu fine nti a mo anku wo. Nti sɛsɛ sɛ ɔte hɔ no ɔnim paa pefee sɛ Ofosu ɔne Ofosu nni ba bi a mogya no nyɛ Ofosu deɛ ama lady ɛdeɛ nti na ɔsuro DNA? Ɛdeɛ nti ɛna ɔsuro DNA? Me me te yɛn na wabɛka kyerɛ me sɛ wo ne bɛyɛ DNA na menim wo baabi a ɛdeɛ nti na ɔsɛ mesuro ɛbɛkɔ akɔyɛ na ɛka bi wɔ mu ama bɔ wo. Nti ɔfɔ so sɛ ɔbɛyɛ a maame gye tom na ɔnkɔ nkɔyɛ DNA no wanya de wama sama akɔ anya akɔ dɔtɔ awie wanya ama no ahunu sɛ aberanteɛ 38 years ɔwɔ ba ɔwɔ 18 nti ɔde hoahoa no ho de gye fans oh me kora me ba nyini me ba wɔ 18 wo me ne wo na si so ɔnya afei na aba wɔ 2 years ɛna ɔfɔ so de gye fans nti ma lady Abusuafoɔ meda obi bi ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ na yɛn nua bɛma yi asɛm abusuafoɔ ɔde aba bɛtena ahemfie TV a ɔredi wo nkɔmmɔ no ɔba aka biribi akyerɛ wo nanso yɛayɛ maame a ɔne ne ni frɛ no nso no. Nsɛm a ababaawa no nso ka no yɛ different. Nti akɔba ne sɛ wo bɛrima no ɛna woyɛ agye abɔfra no abɔ so. Because ɔno waka asɛm akyerɛ wo. Nanso ɔno nsa sɛ ɔnyɛ sure. Ɔno ni ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ DNA. Ɛno nti ne bɛrima no, ɛno ara na abrampa aka no, yɛsrɛ no, ɔnyi n'ani because mmɔfra no deɛ ɔwɔ bi. Nti ɔnyi n'ani, ekodu baabi na abɔfra no ankasa nyi a sɛ na maame no ka sɛ abɔfra no nyi a ɔno ankasa bɛba ne nkyɛn no. Abɔfra no nyi di akea ne ke, ɔbɛhwehwɛ ne papa. Because mmɔfra no asisi ɔmo ba no, ɔmo yɛ suspicious ankasa. Ɛno nti no yɛsrɛ no, mɛmma no nkɔ nkɔyɛ gidigidi. Fɔɔ no koraa no, wanhwɛ koraa na ɔnhyɛ da nhwɛ ɔmo saa. Ɛno nti no, nka enyaeɛ anka. Ɔno deɛ ɔnyi n'ani because ababaawa no asɛm a ɔno nso ka no nso yɛ different thing. Waka asɛm no akyerɛ wo. One, ɔse mɛnka nkyerɛ obiara. Nanso esiane sɛ wo nso wonyi abɔfra no nti no, ɛna ɛnɛ wode aba abɛtena ahemfie TV a woyɛ dɛ wodi ho nkɔmmɔ no. Eti yɛsrɛ bɛrima no sɛ adeɛ a badwafoɔ no aka no, ɔntie ɛwɔ aso mu. Ebusuafo ha ɛna mede mu ebesi hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section. Edi a megye so a ne kɛkyɛ maame esi ɛne sen. Yɛbɛsa nso edi nhyiamu ɛwɔ fidie mu ase nso ebio. Ebusuafo.